Se watwere patente bi atwere na wontimi empase a video we eye wodia. Aha eye Guida Conticha. Mede twi kasei ekyerɛkyerɛ eye patente bi mu ema onya ahontease. Ene nso yebe solve questions ahodo a efa precedence a ewo encroach so. Ai, enu nti sɛ de nneɛma yɛ ngonran no yebe keka bom ema atease. Moma yɛ nhyɛ ase. Answer na mame nka nkyerɛ wo sɛ dwumadie yi eye adom door to door. Omo na oma soma sena mede dwumadie yi ebe som wo. Ai, sɛ wo Italy krodium ha na wo pɛ sɛ wo de nneɛma kɔ Ghana ana sɛ Europe amaman ya etwa ye ho ahyia yi ana US a bomodin sɛ wo ne adom door to door ebedi nkita ho na wo mo aboa wo. Sɛ de nkɔfo bo nsamana ne no wo nso kobo bi sɛ semenhia. Moma yenkoi. Question na edikan nie. Memo wakonya sɛ obetimi akyere wadwen. Na sɛ akonya ne si a me ankasa mede nkyerɛkyerɛmu a ɛsɛfata ene anu yi a ese ede ma asembisai ede amount. Moma yenko yenche ho. Moma yentie question no ni yenfa ho anu yemra. Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo H deve attendere il transito dei veicoli C, R e A. Wanu yi enesei. Se woka se anu yi no eye vera watwa. Ai eye vero adenti na eye vero. Ma minchechire mu nkyere we. Question is say eye nella situazione na ewa ha no representata in figura eye veicolo H onie eye sa aka we. Was it David attendere chese eye must wait eye nhye must wait or say otwen na eye vehicle eye R N C N A omo besene ko enu nti C na R ni A no or say oma won kwan na omo besene eko ansa na wono wako enu nti na ma no eye vero no ma memmiemu na afi no menkyere wo yie se wudu encroach sei so na kasa ahodo hia ye wo mmra ahodo a edi kwan no so edi kan ubedi kan busa ho se eye cars no a apiepie wo ha no ka bi e frɛ no se eye tram owo mu bi ye ka se tram eye train no a enam eye ekurom no won ye fa no tram na saa eye ka yi wono wo obligo ewo ka bia so ewo bra mubedu encroach a etise yie afei busa ho se ka bi e fa no se eye ambulance anase bia fire service car omo ye adwuma anase bia police car omo ye adwuma no womo nso mu bi ewo mu ana se omo mu bi nso ewo mu a eye trambo no akwa awie no womo nso na eko afei yeyi omo firi ho a na ye san eba ade bi e fa no se eye precedential signs enu nso bi ewo ho ana ai aha se ye benya precedential sign baako ewo aha ena afi hu se baako bi nso si ha na ye hwe sign ya esi ho yi a eye triangle bi a yesi ni trase na saa sign wo ye fe no se eye dare precedential enu nti dare precedential aha kire sei o so obomodin se wo bemma kwan emaka efiri wo bonkum ene wo nifa so no oma besina kɔ ansa na won so ayedai wakɔ enu nti ye hwa a cars ahodo mienu yi a mekire yei omo na ɛwɔ dare precedence enu nti ɔse wo mo de omo twɛn ema cars a omo ni dare precedence no omo kɔ ansa na omo akɔ enu nti car eye si a ɔkɔ nanim sei no wone na bedi kan akɔ owi a aro yi nso ɛbɛto aso bi efiri sɛ eye aro no ema precedence ɛwɔ adestra ye be chire mobile class a mecheche osa na ema we nyina mu afa omu wi a na abeka eye eyi ene echi na eni echi no de tie ne se ewo emremu no o se wo ma precedence ewo adestra o se ka wo nsa nifa kwan no wo nsa nifa so no o ma na kwan mo besene ko enu nti na ha sei eye ka blue o ma eye eyi kwan emo besene ko eye di kan ansa no no wako nti wona beko eye lutimo ai anase lutima on ebe ko eye last enu nti ena question no ye keka bo mu a ye kire wo se anu yie no eye vero moma yenkwai bomodin se obeba me classroom na ma kire wo emwate ase na ha de me boboso ententem na mako moma yenkwai question number 2 moma yentie ne emfa ho anu yie mra. Nell'intersezione di figura l'ordine di transito dei veicoli è SD contemporaneamente, B, L. Wanu yi ene sei.
Meda wase se woka se anu yie no eye force a wotwa eye force ai adenti na eye force question is dey wase eye la intercessione eye ne la intercessione na ewa ha no di eye figura le ordine di transito na che se ekwan a cars no befa so akọ anase car no kọ eni di so eye sei wase eye es no eni di no omo beko eye contemplaneamente echere sei omo beko simultaneously na contemplaneamente no eye ade a aha sei ka eye s any d se omo beko insieme obetimi so use the word insieme e de agina saa word yi anemu obetimi use the word insieme se omo beko abom together enu nti s any d omo ntimi nkomom there be eye wrong ena waka se eye b any l nso na omo akoda bi enu nti s no any d na waka ye no ankasa kora ma question no eye wrong adentia every say s ne de won ebedi kan akọ first nemom die yi de ne nsani fa so no ade aka l yi any b ewo ho enu nti wontimi nkogi so omo ekwan omo kọ ansana wono no waye dey watimi akọ enu nti na ema me ka kire wo se wo keka bomu a eye de yi eye force enu nti moma yenkọ yanim eye guida contagia moma yenkọ biemu question number 3 moma yentie. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo P ha la precedenza sul veicolo B. Wano ye NSA. Meda wase. Ewo mincheche mu amidi kan de ma wo no. Me ka se ka bi afa ne se eye tram. Wo ya eyade a wono no bedi kan akọ first si ehunu wo encroach mu a ansa na ba eye emergency service eye vehicles no. Okay, na tram so yehunu ha. Enu nti mama yenhwe question no said yetie no wose eye nella incrocio representato in figura il conducente di veicolo P wose eye car P no ha la precedenza su eye veicolo B wose ono owo precedenza cheso owo akwanya owo right of way ewo car B so an eyampa every say ewo sa incrocio we so no mamimbie mu na enye kese na afi no memfa enchire bon chire wo enu nti ewo saa encroach we so no eye vehicles a obedi kan akọ anase vehicle obedi kan akọ eye ti on ebekọ first okọwi a gin de wono no emre bia enhye no fi se dare presidence bia eni nanim saa san we ebi ni ho enu nti on ebekọ first okọwi a na abeka p no eni b no p ni b no nso no o se abri bia no wo dare presidence a o ma right of way ewo wo adestra echise won sani faso na blue yi aye bi no so wakase wo ba obedu ne nsani faso a pii wo ho enu nti wo so otwen na pii ni moma yedai ekọ ansa na wono wayedai wono wako enu nti se pii no owo precedence ewo eye bi so ai or right of way ewo bi no so enu nti e ma question nanu ye eye vero moma yenko next question. Nella situazione rappresentata in figura, i veicoli transitano nell'ordine T, G, P, B. Wano ye NSA. Kwa kumensa, eni kwa senka question we di utin. Ai adentia, efri se, yehwa question we, eni de me solve ye no, eno anie, na me sanso kurampo chire wo, ordinary eye car no omo beko. Me kachi ose trambi on the bedi kan ko first. Efri ho ana abaji, efri se, J no, wono nanim eyade a sign bia enhye ho a e ka che ne se ondare presidence am obia enu nti all right of way owi ana pii ko na afi bi atoaso ai enti okwa question no e ka kire yen se eye situation no a e wa ha no a eyade a vehicles no omo be transita no eye ordinary way eye TGPB enu nti eye sa pepepe na me kire wo kwa kumensa e ma wuro mfi ade sa wate guida con teacher enie anu yie no eye vero. Okay, mama yenko question number 5. Secondo le norme di precedenza, nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli transitano nell'ordine T, O, A. Wano yie NSA. Yo, medase waya ade pa. Na sede tie no, we order car no
cars no omobeko ene wahyehyɛ no enu nti yenhwɛ busa ho yehu trambom trambom onie nti one ebedi kan yɛ akɔ first one ne ti afi yewie a yemma akwanya ewo yensanifa so car bibia ne nsanifa so anase car bia nsi ne nsanifa so no one na ebekɔ first enu nti yemhwɛ car wei anyway eye no ni o no de na ne nsanifa so eye free car bia ni so o no a efisi ono oba straight say car bia eni sa side ha enu nti ono obekɔ eye second afei na che say o na ba afei no we o na firi ho nti ama ono so ne nsanifa so abeda ho enu nti koti lo ono so beye dey ebekɔ aka ho na beye TOA enu nti sei eno mo beko aha eye guida conteacher mama yenkoi enu nti eye dey eye vero pa TOA enu nti eye verissimo. Okay, question number 6 mama yentie. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, i veicoli devono transitare nel seguente ordine: E, C, A, L, R. Wano yi NSA. Meda wase. Wase eye dovendo attraversare. Ye kase attraversare chese ye twa kwan mu. Attraversare l'incrocio. Eni di se de cars no, omo betwetwam ewa ha. Said ya represent anase ye hunu wo eye figure we mu no wose omobe transitare ewo ordinary eye ECALR sa ordinary no mre beko enu nti moma yenko na mimbie mu kase mmanye kase na afi no memfa enchira wonhwe cars no said ye omobesi bi akọ ewo emremu no ya hwehwe hunu se cars ewa ha trambo ndim emergency service bia so vehicle bia enim enu nti ene ye be yusu mra bia chense dare precedenza a destra ma right of way ewo nsanifa so enu nti cars ye hwa said ombesi bi akonie car ya eyesi wono okona nim straight say ne nsanifa so obia ni ho obi be kase na cars aka na ewo sori ha na cars na aka na ewo sori ha sei no omone car blue way no enhia ewo kwan ne bia so enu nti wono ne nsanifa so obia ni ho nti wono obedi kan akọ first okọwi a enam se ne nsanifa so obia ni ho nti no na amibeye akwanya ama eye car A anase red so wono so bekọ ne direction na opese wo yede okọ afi ono so okọ ne direction no a okọ no ewi a na afi no abaka be so aba eli so wono so ne nsanifa so car se wa ha ni nyina no ayede afiri ho enu nti wono so betimi akọ na afi aba eye aro iso no wono so wokọ the direction na afi wono so wokọ enu nti sa pepe na beye nti ebeye C A na ayede aba eye L L na aba R na aba E enu nti order no a omobekọ no eye CALRE eno mobeko sapepepe mejiri se pati ase enu nti said ye twro ye ene said ye omatwro no ensunsun ye omawe CALRE ene said ye omonso atwre ensunsun ye pa dem enu nti emma anu yi na yede eye force. Okay mama yenkwai guida kon teacher ni o Question number 7. Moma yentieni fa ho anu yi emra. Nell'intersezione di figura, l'ordine di transito dei veicoli è S, P, D e L contemporaneamente. Wanu yi NSA. Meda wase se wokasa anu yi na yesay. Why are they? Eya force. Eya force. Adenti na eya force. Was ye hwesa eye l'intersezione no ewo ha no a. Kire se intersezione na ewo ha no kire se sign we ni woka ho asemo in figura no. Le ordine di transito kire se ekwan ye ombe fast cars ne be fast wako no. Eye S B D ena wose ene L ti D ni L no ombe contemplaniamente no enye sa enetie ewo baabi no omo ya ade nenso ade bi omde be ka ho no
ɛna akɔyɛ sɛ kotere gyanan no wɔne fitaa no saa no tuntum ataato wɔne tuntum no so a wɔde fitaa ataato wasɛe no ɛno nti saa pɛpɛpɛ ɛno nti yɛhwɛ saa ordinary na ɛwɔ ha sei no a kaa bɛn na ne nsa nifa so mame nyɛ ne kɛseɛ okay yɛhwɛ ordinary na ɛwɔ ha no kaa bɛn na ne nsa nifa so biribia ni hɔ ɛyɛ kaa ɛsia ne direction na wɔkɔ no kaa bia ne nsa nifa ɛno nti ɔno obedi kan akɔ first ɛno nti yɛhwɛ ɛs na ɛkɔ yɛ ɔkɔ wie a na bii no kyerɛ sɛ ɛs ne kɔ ɛno nti wɔno nso ne nsa nifa so ada hɔ ɛno nti ɔno nso bɛyɛ dɛ ɔbɛkɔ ɔkɔ wie a na afei aba L no ɔno nso ne nsa nifa so ayɛ dɛ ada hɔ ɛno nti ɔno nso bɛkɔ afei na aba ɛyɛ D no ɔno etwa last na ɔno nso ayɛ dɛ wakɔ ɛno nti sei ɛna teɛ ɛno nti yɛbɛyɛ S B na abɛyɛ de L na abɛyɛ de D sei ɛna teɛ ne mo manyɛ sɛ bi a L ne D no ɔmbɛkɔ abom nsieme together dabi ɛnyɛ saa ɛno nti no hyɛ no nso ne hunu sɛ sei ɛna teɛ na ma menkyerɛ wadeɛ baako bi ɛwɔ ha ɛwɔ bere a wadu encroach sei na ɛyɛ sign bia ni hɔ Trump bia enim a ɔbɛsɛ information no sɛ wunya hu ka ɔkɔ first a afei yɛwɔ ɛyɛ sign bi a frɛ no sɛ ɛyɛ anti-clockwise ɛno nti yɛhwɛ a na afei ɔmo kɔ sɛ deɛ watch ɛkɔ no na afei ɔmo kɔ nti ɔmo bɛhyɛ ase afiri ɛyɛ yɛnsa ɛyɛ bonkum ɔmo betwa akɔ bonkum bonso ɔmo atwa akɔ bonkum na watwa akɔ bonkum na watwa akɔ bonkum saa pɛpɛpɛ nti yɛhwɛ a cars no ɛyɛ S no na kɔi ɔkɔ wie no ɛna otwa akɔ bonkum na B no kɔi ɛna otwa akɔ bonkum na L no kɔi otwa akɔ bonkum na D no kɔi na otwa akɔ bonkum foforɔ hɔ akɔ no so bɛkɔ ɛno nti saa pɛpɛpɛ ɛna teɛ ɛno nti sɛ wonya hunu deɛ ɔkɔ first ana afei mu otwa akɔ bonkum saa ɛwɔ bere a Trump bi anim anaasɛ sɛ bi a presidential sign bi a ɛnsi hɔ no mama yɛnkɔ enti ano yie no ɛyɛ force. Question number 8, mama yintie. Nelle intersezioni in figura i veicoli transitano nel seguente ordine TPM. Wano yi ene say. Ai wase order no a ɛwɔ ha no ɛyɛ T na afi abade aba P na abade aba M. Ɛyɛ vero. Efise sabe pepe na tie. Ai sabe pepe na tie order no sabe pepe no mo bɛkɔ. Enu nti bomodin na hye ne so ne hunu se anu yewe ɛyɛ vero. Okay, question number 9. Moma yintie ye bone tetew. Ai. Secondo le norme di precedenza, nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo R deve attraversare l'incrocio per secondo. Wano yi ene say. Meda wase se wo kasa anu yi no ɛyɛ force a watwa. Adentia wase ɛyɛ car R yi. Ma menko eche kakra. Wase car R yi. Wonu mom ne bɛkɔ ɛyɛ second. Ɛwɔ ha. Dabi enya saa enetie wase eye secondo le nome di precedenza in incrocio rappresentato in figura il veicolo R deve attraversare l'incrocio per secondo eninti wase eye vehicle R wonu mom obede sequence mu for the second and that's one in the second car obeko dabi enya saa adentia if you say wonu kra na beko first wono ene beko fe ono na nsa nifa so bibia ni ho eni nti ono beko first okọ wi ana e no so ayede akọ ansa na C no ayede akọ nti we na eye R A C rack okay enu nti mama yenko yi we no anu yi no eye force. Question number 10 mama yinti fast ni yenko. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo C deve dare la precedenza al veicolo E. Wano yi ene say Meda wase se wo kase ano yi no eye vera watwa. Ai eye vero. Adenti na eye vero. Question ne say ewo incrocio yi mu no. Nella incrocio rappresentato in figura no. Il veicolo C. Eye veicolo C no. Also deve dare precedenza. Also makwan ema veicolo E wono wako ansana wako. Enu nti say netie. Vehicle chi ya wakan C no enie. Also makwan ma
vehicle E ekwa ansa na wako eyampa adentia every say ekwa yi so no vehicle yi aye E wona be ko first enu nti E no C no also o ma na kwan o ma ne nsa nifa so kwan aha ma we ko first ansa na wi a ono so akọ ansa na ele no so ayede akọ nti so o kai a me kan bi kire wo say eya ade a science no ebe yesei sa pepepe na ayesei na ayekọ enu nti bo modern so de sa de no be ye adwuma na no so ebe boa wo okay nti we eye vero okay question number 11 moma yintie ni amfa ho anu yemra. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo P deve dare la precedenza ai veicoli T e G. Wanu yi ene sei. Meda wase moma yenhwei. Wase eye incrocio hase na yehunu no. Il conducente, ye kase conducente echese driver ni no. A woka veicolo eye P no. Eye car we. Aha, P no. Okay. P eye car we. Okay. Aha. Sa woka sa car we no. Waso obede deve dare la precedenza. Also ma right of way. Dare precedenza ma right of way. Enunti o dare precedenza emma veicolo T ene G. Enunti T ne J eye Trump yi wahe mamemfa. Okay. Trump yi ena afi eye G. Sa cars we mi no. Also mo kwan. No mo kwa ansa na wono wako. An eyampa adentia efrise wono nanim no. Wono nanim hase no. Aha. Wo hwe nanim hase ya bonse piye wahe. Obonse afi no sign we ba kusia. So echese dare precedenza. Sa sign e wo hon echese dare precedenza ma kwan na cars e free ubonku ni fan ban omonko. So ati ase inti we no omo be rarentare na afi no ma yedei omo gina na omo kwan emomako. Okay. Inti yedei eye vero. Question number 12. Moma yinti Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo A deve dare la precedenza a tutti i veicoli. Wanu yi ene sei. Meda wase. Se wakasa anu yi no eye de eye force a watwa. Ai eye force. Adenti na eye force. Question is say ewo sa question we mu no. O kasa fa car we ho no ho. Nti mum yenhwe wo no yi. Wati ase. Aha, ni yemfa enhwe question no. O se nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente veicolo A. O se car we no no. Aha, deve dare precedenza a tutti i veicoli. Enunti also ma cars ni nyina ekwan no omukọ ansa na onu akọche se onu ebekọ last. Dabi. Adentia efri se si ehwemu pa anka ka obekọ last ene ka ya eye di. Wona also kọ last. Adenti efri se ekwan no a omukọ no. Ka bibia eni nsanifa eye eli. Aha, wona bibia ni nsanifa nti wona bidi kan akọ first. Okowia na chi anase C no akọ fi so ono nso nsanifa no ehwa ada ho fi se L no afiri ho. Ansa no okowia naka E no ono okọ na afedi etwato aye D no efiri se ono nso nsanifa ada ho a obetimi ayede akọ. Enu nti D ni mo na wose odare precedenza ama tutti veicoli enye A no anase E no which is the green car enye ono a enu nti anu yi no ayede eye force. Question number 13 moma yenkwai. Bomodin se obeba class ye frame guida con teacher na minya abotre enchirechiri mu enwasa eye ensem no mawo emawonte ho ase. Moma yenkwai. Question number 13 moma yinti. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo A passa contemporaneamente al veicolo D. Wanu yi NSA. Question is today. Wase vehicle B. Vehicle A. Wase A. Wani D. Omobeko eye insieme. Omobeko insieme. Dabi enya ade a omobeko abum. Aha, enti vehicle A eni D no omunkomom adentia efise ewo saa eye emra we ko anase encroach we ka obedi kan akọ first eye D no. Aha. Na afi no ato aso saa. Moma yenkwai. Aha.
ahasi bomoden se obeba class na ne bebu ha menya abotre na metimi akirikiri mu ede amount no wanya ho ntiase ai inti anu ye no eye false. Question number 14 moma yentie ni yemfa ho anu ye emra. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo S transita per ultimo. Wanu ye ne say yo wase ewo situation ya ewa hai vehicle S sa vehicle we S aha woso wono ebe transitary eye lutimo chese ye kase lutimo e chese eye de ene na ye last aha nti lutimo eye de last aha nti onu be transitary eye last onu be twato an eyampa adentia moma yenkwai efiri se ewo sa encroach we mu no B no aha ewo encroach okay ewo sa encroach we ma menye ne kase akura ne yehwe ewo sa encroach we mu no B on the back first okowia ne nsanifa so ada ho na afi eye T no ko T ni ko wia na eye S no akọ enu nti sade etie no eya de a S no on the back last ai enu nti eye sa pepepe moma yenkwai nti anu ye no eye vero. Question number 15 moma yentie ni yemfa ho anu ye mra. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo R passa prima del veicolo A. Wanu ye ene say meda wase sa wakasa anu ye no eye vera watwa ai wase ewo sa encroach we mu no vehicle oye R obe passare prima anata obe ko first eja eye vehicle A moma yenhwe say no kore anasa nya no kora ayampa adentia se wohwe encroach ya ewa hayi eya ade aka eni wonu ne bedi ka be impenyare ewo encroach ha sei oba begina encroach ha no abefemare ewo chentru ha ofemare wi a eye arno ne beko okowia na inako ansa na ene no waide wako ekwa yede itwato na obi obusa se de kra na wono obegina mfimfini ha de tie ne se yehwe obia kwan a onam so a wokwa eye A oko street R eko street ena afi eni wono so oba befa ha na obia nsanifa so ka bibi nsi ni kwan wono na woso wede oko first na yehwe nso a obia nsanifa so ka bi wo ho a esi ni kwan enu nti ene ka ben na otu begina mfimfini a ohaw bia ema enu nti o se ka yi a oye black one yi wono na oba begina mfimfini ha obegina mfimfini na omo akọ ewo ordinal eye R E mama yankwai anu ye ni ese anu ye no eye vero. Question number 16 mama yento aso. Nell'intersezione di figura l'ordine di transito dei veicoli è S, B, L, D. Wanu ye NSA. Meda wase sa wakasa anu ye no eye vero watcha ai eye vero. Every say o se yehwe eye sign no wa ha no a cars no ebekọ enidisuo yi a ewa ha yi omo bekọ eye enidisuo yi kire se efiri S B L D S bekọ first no o se B na akọ na afi L akọ na afi D akọ ai eye sa pepepe efiri se sign we edi kan bakra maka ho asem enu nti no sa pepepe ena wo mo ebekọ mira wase moma yenko yenim na afi no yemfa eye bibia ehihye so. Okay. Question number 17 moma yentie ne yemfa ho anu yemra. Nell'incrocio rappresentato in figura i veicoli passano nel seguente ordine: C, A, P. Wanu ye NSA. Yo, ewo sa eye encroach we mu no. Wo se omo bekọ ordinal eye chi A P eye vero. Every say ka bibia eni ni nsanifa anase ka bi nsi ni kwan wo ni nsanifa no onu ndi kan akọ first na abribia na ya hwe kwan a ka no mo fa so kọ se ka no ebehia mu anase enhia mu ai
na de tie ne se car eyesi wono na the direction baby a woko no wone car ifri ne nsa nifa so eba enhia de woni ne hia e woni nsa bonkum so na eno de na wate na di eno nti wono no ne nsa nifa so no car obi anhia no ena dey eni ho aha nti ne nsa nifa so da ho kwa nti woni bedi kan akọ first okọwie a na no dey ekọ ansa na p no akọ na obi ebusa se ene ka p no nso wono so ne nsa nifa so obi ani ho ne nsa nifa so no ye hwa a ewo ne nkoyi mu no ne nsa nifa so nkoyi mu no wone ka a wo ne nsa nifa so mu nyina ekọ ba bi fa akọ enu nti se b no p no ba oduri ha se ya no ablock no because no nsa nifa p no no wone nsa nifa so nti wontimi nkọ na eye si de mom se wone ni hia wa ha de nanso ni wone nsa bonkum so wone ne nsa nifa so nti wontimi block no nanka bia p no enso ba ha bi dia enka wa block eye si no nanso omma ho bi ni nti no on block no enu nti sa pepepe enetie medam ase mama yenko na yehunu se anu yi a esefata eye vero. Question number 18 mama yenko. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo D passa per primo. Wanu ye ne sei. Meda wase eyampa. Ai wakasa di afaka ya eye D ho. Ai wase D no. Wasa eye situation ye wa he no. Conducente oye driver ni a utwika eye D no. One be passare per primo. Ai obekọ first. Eyampa one ne beko first pa. Every say one na ninsa nifa one ka bia enhia a okọ ba bia ono so kobi so ati ase aha enu nti eye vero. Question number 19 mama yenkwai. Nell'intersezione di figure i veicoli A e R devono se necessario fermarsi. Wanu ye ene sei meda wase se wokasa ye vero watwa eye vero ani nti na eye vero wase eye ka ye wa hai eye e no ene eye R no o se eye ade a se eye necessary a o so mo femare ai because sign e wo manim no ye fe ne se dare precedenza so de enye obligatorio se femare nemom no o se uralentare nemom se ehu hia se eye necessary a wagina ai na hanon so eye necessary adenti na necessary every say car any eya ade a oba na oba no wo mo nso eba ene o manim no ye de dare precedenza esi ho enu nti also mo hunu se car bi nam ho enu nti also mo to mo bo ase no mo maka na kwan emo okọ enam se okọ ba bi o mo kọ bi ni nti no ehu hia se o mo gina ema sa aka ne kọ ansa na o mo ayede o mo enso atu atene akọ enu nti ema anu yie no eye vero. Question number 20 mama yintie ni afa ho anu yie mra ye bone tetew ye nche. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo P ha la precedenza su tutti i veicoli. Wanu yi ene sei. Yo, question anu ye false. Kese pa. Wase vehicle P ka ye wa hai. Wase eye ade a wono owo eye precedenza ewo tutti veicoli so. Ai wase eye nell'incrocio rappresentato in figura, il conducente driver nino del veicolo P ha la precedenza su tutti i veicoli. Wase wono owo right of way ewo kasa aka ewo kwan isu nyina so tutti jese cars ni nyina dabi adentia every say wono krampo nsi ye hwe nanimu a ai owo eye dare precedence sia so atiase emremu no o so wo makwan ena yesan so kwa wo Trump kran so ewo ha ono na ekọ first enti ye pe obi a owo precedence ewo tutti vehicle so enka ye Trump nemo na nyi wo we ena krampo no se Trump no mpo kompo wi a eye ade a gi ono wo precedence ewo wo P no ani B no so ahu enu nti abre bi ya no ye analysis ni ye ni hunu sede bibia etie enu nti ama no ye no eye false. Question number 21 mama yintie ni afa ho anu ye mra. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo D ha l'obbligo di dare la precedenza a tutti i veicoli. Wanu ye ene sei. Yo. Sign we aba intino menka ho asem bebiri.
wɔse saa car di ɔwɔ sɛ ɔbɔ mmɔden sɛ ɔwɔ obligo di dare precedenza wɔse il conducente del veicolo di ha obbligo di dare precedenza a tutti veicoli. Ɛno nti wɔno mom no ɔwɔ nhyɛ a ɛhyɛ no sɛ ɔmma kwan ɛma cars a ɛkɔ no nyinaa ɛnkɔ ansa na ɔno wakɔ. Daabi. Ɔnso ɔno kɔ asɛ dare precedenza. Ɔno mom na ɛwɔ diritto di precedenza. Ɔno mom wɔ akwanya ɔso wɔkɔ right of way. Ɔno wɔ diritto di precedenza so ɔso ɔno wɔkɔ because obiara nsi ne kwan nti ɔno ɛbɛkɔ first koraa. So ahu ɛno nti moma yɛnkɔ tie force. Question number 22 moma yɛntie. Secondo le norme di precedenza, nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli D e N passano contemporaneamente dopo che è passato il veicolo R. Wanu ye ene sei. Meda wase woka se anu ye ni ye vera watwa. Ain. Wase sa eye figure ya e wahei no. Ayadia vehicle D N omo beko eye contemporaneamente. Contemporaneamente yes insieme omo go together. Na adenti omo go together. One. E was a encroach we no. Eye B one the baby impenyare e wo mfimfini ha. Adenti e na meka sa. Meka kire wo se ka bia nsanifa, ka bi wo ha. Ka obe impenyare wo mfimfini ho a enye problem. E na obe impenyare. Eno nti B e na oba impenyare wo mfimfini ha sei. Obe impenyare wi a na eye ka yi yellow car no ono wako first eye aro no. Okowi a no ene di no omo direction omo kɔ no omu nhyiam enu nti omu nyina betimi ayere akɔ abom omu betimi ayere akɔ abom enu nti di no befa no way na ene so akɔ straight omu kowi a na kyese bi no mfimfini hɔ no ono nso ayere afiri hɔ enu nti saa enete nti ema anu yi a esefata eye vero. Question number 23 mo yintie. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo A deve dare la precedenza al tram e al veicolo B. Wanu yi ene sei. Wase eye saa encroach we mu no vehicle A car ya we no eye E no. I vehicle eye A no deve dare precedenza. So what dare precedenza na se. Okay. Also ma right of way edema eye tram no ene eye vehicle eye B. Inti also oma tramp kwan no okọ na bi nso ekọ an na onim se sa situation we no eyade a tram no ene eye bi no omo bekọ eye contemporaneamente inti omo bekọ insieme ansa no mko wi a no akọ na afi no eye chi no ono so abere abesene akọ enu nti sa pepepe enete we anu ye no eye vero. Okay, question number 24 moma yintie ni emfa ho anu ye mra. Nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli A e B passano contemporaneamente prima del veicolo E. Wanu ye ene sei. Beda wase se woka se anu ye no eye force a watwa. Ai wase eye B ene E no omo beko insieme. Dabi omo nko insieme because one B no crampo no wohwe ne mfen sanifa so a yi ni wo ho. Enu nti wokọ a enye yie. Enu nti ose otwen na eye E no we ekọ first. Aha also otwen ema eye E no ekọ first na yi no kọ ansa na odon akọ nti no okasa ombekọ abomu a ntimi nye yi sa nti anu yi eye force. Question number 25 mama yintie. Nella situazione rappresentata in figura, il tram transita per primo. Wanu yi ne sei. Medase ayade. Question we dey men kan ohwe. Ai o say tram no ene be ko first. Eyade a eye vero pa won ne be ko first. Ai o precedenza su tutti eye veicoli na e wa ha no. Okay, intino anu ye eye vero. Question number 26. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, il veicolo L deve dare la precedenza al veicolo B. Okay. Wase ewo incrocio we mu no. Ma intie. Giungendo agli incrocio rappresentato in figura il veicolo D. Wase veicolo D il veicolo L, sorry. Veicolo L, which is yellow kai.
deve dare precedenza i veicolo B. Enti wose o makwan ema B ebesene ko ansa na wako. An. Ewo saa encroach we mu no. Ordinary precedenza eye H ene be ko first. I mean be ne okay. Ordinary precedenza H ne be ko first. Okowia na D ko. D ne ko wia na B ne ko. Na afi L na twa 20. L ne be ko twa to but also ma we ne kwan. Na B ne kwan no wako. Enti ye no ano no. Abri bia no question ne ba bomodin se obehwe na waye analysis no na wagina so na odi solve na bibia etimi aye kama. Question number 27 mo yintie. Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo E passa prima di quello B, ma dopo il veicolo A. Wanu yi ene sei. Meda wase se woka se anu yi no eye de okay. Problem e wo ha se pa e wo question we mu eye saa de ye de wo hai. Madopo. Okay, madopo. Ye ka se madopo a eye is equal to eye first. Anase primo. Enunti ye me solve na me mfa madopo no enye first ni yen hwa ade. Wo se eye nell'incrocio rappresentato in figura. Wo se eye nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo E Ose eye incrocio a ewo rappresentato in figura i veicolo eye E passa prima veicolo E away woni on ne be passa prima obekọ first. Okay, on ne be ko first o en wose ma dopo i veicolo A ose wono be ko eye first nanso first eye E no nanso first ose E ne yede eko eyampa ose first E ne ko wose bi E be ko one be ko first nanso first no ose E no eko. So atiase enu nti we no wa play with eye words na wo hwe eye situation nso mu a one ye hwe a E one be ko first pa one wo precedenza e wo su tutti veicoli na wa aso ansa na owi a E yakọ enti E no obekọ nanso ansa na obekọ no agi se E no mom ekọ first enti madopo so oti dopo a obeka te echiri anase bia on ebekọ bia next se E na akọ dabi wonye so on ebekọ ansa onye we ye kan say enye se bia E ni kọ an ono obekọ dabi won na ebekọ first madopo enu nti ye wo terms bia ewo eye we mu a o se oba na abeti ase ba ko ye madopo. Eno ye first what you say en ye wo ba ko bi so ho a ye frɛ ne se ma prima. Eno so ye de last what you say eno nti ye wo terms bi wo mu a o so oba na me kire wo mu madopo means first, ma prima means last. Oh, okay, eno nti what your black class na minya abotrem fa wontena se na afi menkyira wo sei ena etie. Question number 28 akaba question be 2 ne de bibia aba na wieye moma yenkwa question number 28 na yentie. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo E deve dare la precedenza ai veicoli R e L. Wanu yi ene sei. Meda wase se wakasa anu yi no eye vera watwa ai eye vero pa. Edunti question is today. Wase yehwe said dovendo da incrocio rappresentato in figura e veicolo E no devo dare precedenza i veicolo RL. Inti veicolo E also ma kwan ma L ne R.
L ne R omoko. Vero. Vero. Erentino. Mama yankwai. Okay. Question number 29. Mama inti. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, il veicolo H deve attendere che siano transitati i veicoli D e B. Wanu yi NSA. Sai we maso enti anu yi na force. Sa wo kan sa watcha. Last question. Mama inti ai. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, il veicolo L passa per ultimo. Wanu yi NSA. Meda wase. Ai wase sa ewo incrocio yi mu no. Vehicle L on be passa per l'ultimo. L no way. One ne blue. Okay. One be passa l'ultimo. Last. E ne be ko first. Okowi na chi na ko no ono akọ last. Enti anu anu no. Wei ene anu yi a etwato ema nsembisa no enyina. Meda wase. Ene nso de mede abesom wonie. Enye we nko a ene video amaye. Ma ye bebre no a edi egu ho. Guida con teacher. Woko eye YouTube na ubo Guida. Woko eye YouTube na ubo eye Guida. Aha. Guida no abo con. Na the teacher no aka ho. Aha. Eya ade a videos ahodo a maye edi egu ho no. Wonsa betimi aka bi. Na wonso watimi asua ade. 2026 year of patente. Bomoden bra besua bi. Afi obetimi afa me number na waba me class na me ne wahia asua ade. Sede be ya onso obetimi age o patente no. Onyankopon kan ho. Nyame ya adoma ye besan ahia bio. Ciao. Adios. Semi-etica, inabeka, miaro, endo, miaro, ejumeidie, inabeye, miaro, endo,